Mobi bia akwaba eba manhia ahemfie kotoko efie sabri esama akwaba bio eba open source radio 104.7 eso ene ayo sana ne da etoso aduonu baako edi kampo ho da road boy so osana da so aduonu baako no ye maame Asantehemaa ya okona kura no ye be kan no aye be din na otweda ampa otweda bo ya adom ma da no akwa abetu enne sabi pa ani be manhia enya asanketo o nipa no aba apeso a manipa akira se ampa omodo Asantehemaa nipa pem ana betwaja bododo na sukuso eba ni na ya maame Asantehemaa ni na ahweda enda yedie enfunu nyina aba amahene abrempo adikuro omu nyina abedura saaso ena behwe ade foso bebre adofo bebre omu nyina abedura ene osana ne de to so ade onu baako ene na yeka Asantehemaa ampa ene Asantehemaa da Ciao. Sabre no. Nipa atwa anom. Enya asanketo o. Nipa empem. Ena be hia oha no. Ni ya. Anasa ebia na nipa ya de kai na mahema. Kai na mahema. Ne de no edumrika ne de akọ tent no mu ho. Apata fita no tent fita no. A doctor for womb, a nurse for womb, one of our men a womb. It would didn't do one more, ever channel. If you me out of the Seramoa, so when I wore your Passabasa and Chapra Malim Kobumu. Now, one answer for what was in paying for my bedroom. Yeah. I bring up. Nipa pem no atwa wa hadom ahemfo ene behwe adefo mrante ene mabawa abrempofo adikuro wo nyina aduru ha emieni mpa ni behwe we anya de se otrafie mo obi beka chewo na mo agala pa ni behwe pa ni ohwe na saasuna bamba jo ko nso ni padom na so bedura se won boy ho ban so kokora na ye de asembi tu gase se aka bio se nananum kanto ho da bia de bia da se ene ye to so ahorom da bi enye na okore anopa ye kai ni ese aka bio nananum fanto gwa se ene obi anto sto emo ne won se wa wo do e ma na Asantehemaa se ne na Asantehemaa o se bo adwadifo eto mra nsem ahoro baba mbufie wonya mo de ba fie am ototuru nya fefe no se akoma se ne na Asantehemaa se be okọ na kura ene na meso na meye yin amejai na akwa hwe me na nu yam mo obi a sha kete se ene obi anto stove edi so obi ba ho e be ka che o se na nanom se ne obi a minister
na wabi ostonti ya juice ka enye no kora obi anka na mom so wo dobi e ma na hema se na hema esi so ne mam mo nsem ahoro nyina otim tuturu nyina fefe ma na anija aba no a na ka wakoma braha bi mom ehwe na obi ama ma juice ka because se enenda no e ka ba e ka ba e ka enenda no e ka ba se esenko bibia e ba ba hwe bi daachi aseminti ebi abi ono ma no na no be hia na bi e be bi sa asem bi oso me bi bai se me penso Asantehemaa bi fi mu na Konadu Yiadom to so me se firi mu na otwe da me ko bi se na na etie ni se na nam ni enti momode a obia we ya disi ade kese ya disi ade me kan ifuru bebre atwa ya dodoro aso na nkwa so ba ya enya senkitu akura ho enne de eye po ni bi po woni me obi nka nkyerɛ na mo wa ngaza be hwe bi da ache o de aya so aka ase abam point for so obi no mafiase e ba maako police for so ja for e ba ho ba so o so hanom na me se aka bio asiso so ya branche na wo do nsa asua adwuma bi obonsa adwuma ya fa so ni na oba ha ne yame amo ne eso ho a ene wa owira hura ba wo se ya wo obenu se ya wo ti me srawo obi anfa adwempa emra ha obi anfa ni die fa emra ha no na ne da so kokora da so ko na Konadu Yiadom otoso miensa na nai obatra akomia space mfie nwotwini oye adwuma papa oye adwuma ade ba akwa America na pa se emiri bi bai na emma bia emiri bi bai na emma bia wo ma akoko fa no chi aya sabia na mo ahochire nti wo mo nya sika enyi wo mo na hwe ma ko etutu eyina ma tutu no ha no ma tutu we cheze nana o do e ma nipa o ka ye ma nipa o be so obi ho ba chire endi se du ba bra ho a chire kra na timboa na be go afi ho anyina ti na de enka no na wo ka ye pa e mo bia na wo do e mo bia abri obia yegusu ya nana hema na otweda no ene yegusu de sia ya owra nifo nana na otweda na edi na me say obacho nana kakra ofia say na ofa medase pa na Asantehemaa de oye nyina ye maame sabre ya Asanteman sebiebru ye nom dade abu anui eya awerho ema ye nyina minim na Asantehemaa bra me ba afia ha sebiebru bra na Asantehemaa koye na afia kobi koye na Asantehemaa ebe so na pampan mu no ni nyina na me wo fia ha na menya kwan ko na Asantehemaa ho kakra emprepi ema ebra race course for eba ne ho bedi dwuma bi na me koye na achia me da me di kire no na ni je pa ma odin sakura to me so e ka kire race course for na ache wa am say ne ba ne me ne na ne minti wo mo nso me wo mo hwe ma bra bia na Asantehemaa sabiebru na humobro na ba tan yo papa na badaye enne sa ne me ne nyina no na yesu afiri ne ho oye obi a sabiebru sa wo ban no a uhu se ne yamu ye papa ne yamu ye na okasa ya so no osre okasa ya na se de die kirenti sabi Asantehemaa ya hwerade enti se nananom achia me bodwa kasie sei adi na wotweda na ne kwan so a no ti ofa na ahema de wasom Asantehemaa wasom ye yie nokura mu wasom ye amudie mu wasom ye sede sebe eseso ohema bia asom ne man no na Asantehemaa asom no to ofa ne som de me de meka se eye kronkron ofa na ye nuanom adwadifo eye nim se edwa bia wa Asantehemaa mu bia hye na Asantehemaa ase
na ekwan a se bibi badwom na adwadifo no de beto n'animu a ofa so siesie ofa so di asɛm a na efe keke ewo musa na ahema ho na asɛm nie no ɛyɛ yɛmfa ma radio so ɛne TV so sɛ de yɛwura asɛm nie yɛ ane ɛde ba sɛ kɔtɔkɔhene tena se a asɛm a obedi bia yɛde ba ɛmo manfo nyinaa ate ba na Asantehemaa ho no mmara amane yɛ ma yɛ kwan sɛ asɛm a Asantehemaa di no yɛde ba na sanke yɛde ba ka manfo behunu akukuduro ɛne ɛnokoredi a na Asantehemaa so didi asɛm ba ne nan so a ɛkwan a wɔbɛfa so ati asɛm no afrɛ mu adansefoɔ asiesie di asɛm no to bra to baabi ɛsɛ sɛ da no na wusa mpa wɔyɛ ɔbatampa eti wɔfa me de na Asantehemaa deɛ mɛka sɛ wɔyɛ bi paa yɛ manamo owura me do aso paa bio me ka asɛm bi sɛ adwadifoɔ ma no wasɛm kyɛ sɛ edwa bia wasantem tan nyina e Asantehemaa dia na me ne me hu sɛ basa ye bi ba adwadifoɔ ntem mentimi ho ase ba adwadifoɔ ntem a ne hu sɛ ɔmo nyina so ho begu ahemfia na ɛno no sɛ na ho no fa ɔfa ɛno kyerɛ gidie a wɔn wɔ wɔn maame wɔn nana na Asantehemaa mu ɛkyerɛ ɔdɔ a wɔn wɔ ɛma Asantehemaa ɛna ɛkyerɛ awerɛhyɛmu no yɛ trust wɔn mu gyidi sɛ asɛm no sɛ ɛden sɛdeɛ ya ɛba ɔhema anim a ɛbɛdwo ɛna wɔn nso na adwa no yɛ ne dea sɛ bɛde adeɛ yɛ ne dea deɛ wɔn n'anim mu kan enti sɛ nipa dɔm boa wɔn so wɔn ba ɔhema na so na wɔn de asɛm abɛto n'anim na wɔn ba na yɛ nkabɔ mu ne biako a na kyerɛ sɛ na Ahemaa ɛne die bia ɛsɛ sɛ adwadifoɔ de ma no no wɔn de ma no na wɔn wɔ dwidie ne awerɛhyɛmu nso wɔ ne mu a ɔka asɛm a nokorɛ sɛbe sɛdeɛ yɛwura so a ɔka asɛm de me se ne nokoradie na bɛso ma Asanteman no saa bɛbɛbɛbɛbɛ na Asantehemaa emfie a ɛkɔ nwɔtwe a wɔbɛsɔ nananom apampan mu a sɛbe eburu sɛsi a yɛkasa yi wɔkɔ akura yɛwɔ gyidie sɛ bi ɔbɛsa aba yɛgyidie ne sɛ na Ahemaa akɔ akura yi ɔnsa mmra bio aha na Ahemaa akɔ akura ɔnsa mmra bio ɔba bio a yɛbɛda nyame ase wote ase efiri sɛ na Asantehemaa asom yie wɔasom wɔ nokuram no fa yɛbɛkɔ so ayɛ interview no ɔhom Otumfoɔ Foundation yɛn nuanom Otumfoɔ Foundation yɛwura kɔtɔkɔhene ne 25 years no na nisuade hunu a sɛbi eburu ɛyɛ mpuntuo deɛ ɛyɛ ayaresa deɛ ɛyɛ nwoma sua nyinaa no foundation foɔ no so wɔ ha enti ewie a yɛne ɔmo nso ebedi nkɔmɔ ɔfa na Asantehemaa deɛ nyame pa ɛna yɛsrɛ ma ne kra me da se owura nimfoɔ na me ehwe nana sɛ na yam ya oyɛ na abadaya ɔwɔ so bɛka mmiri bi ɛmaa bi a ɔmkɔ wo kɔfa no akyɛ ayɛsabea wote nsɛm bi ɛkɔ so wotumi abɔ mu kakra nsɛm no ɛkɔ so no deɛ na sabi eburu sabi adan sabi ɛkorontɔ ɛhɔ baabi no na ɛnyɛ baabi a ɛwɔ sɛ ɛde fa nanso ɛnam sɛ na Asantehemaa na ama Konadu Yiadom ɔno a ne ba bɛka ɔno a ne ba deɛ na ɛsɛ kɔtɔkɔhene wɔnom nyinaa ɛwɔ tirimu pa na adwempa ɛwɔ wɔn tirimu o na kɔtɔkɔhene wɔyɛ asase so deɛ ɔne nyame a ɔwɔ asase so wɔn boa ma biribiara yɛ bɔkɔbɔkɔ na deɛ ama me koraa no sɛbi aburu sɛbi adan mani agye yɛwura ɛne na Ahemaa ho ebira wɔkɔ yi na Ahemaa deɛ ɛkwan bi so yɛwura na asa na ahena wɔnyɛ no baabi kɔ na kɔgye na ntakyi ba fi tumfoɔ sa na ahena na menka mo yɛ amen sɛbi anya adɔ deɛ wɔn ne sɛ ebira na Asantehemaa na ɔte aseɛ no yɛde me ba ɛma na Ahemaa ehyira me san sɛ akokɔ anam suadeɛ nanso mi hui ɛma ne yɛ fa nsa na nafie kɔ bi bɛkɔ anɛ yɛde na ama Konadu Yiadom ɔba bɛsi asɛbi anya dɔ yɛ Asantehemaa nyinaa nufu na hwɛdeɛ sɛdeɛ na resɔ so koraa adwo fam kyerɛ sampa na Ahemaa wabɔ adwuma papapapapa yɛbɛfe no nanso yɛka sɛdeɛ me nua kan ne sɛ wɔnsa mmra biem na Asanteman ɛnsa fa ne ntoma pa ɛmfira nsan so wɔyɛ kɔ bɔhyɛ deɛ wɔne wɔno a ɛnɛ wɔkɔ ama Asanteman yɛbɔ bɛkom ayɛ twa mmorosa ɛne bi deɛ nsogya nti ɛnɛ yɛka kyerɛ wɔ bi biada wɔ ha biada sɛ ahofɛsoɔ deɛ m'ani agye paa mɛho sɛ bi ba wɔ mu fra ntoma obiara bɔ ne deɛ ɔbɛbɔ kuntunkuni wabɔ mu deɛ ɔde ne kɔbene atwa no aseɛ no ayɛ ndansi nkra so ayɛ fɛ ɛnɛ mɛho sɛ mabaawa no nyinaa yɛ ɛsesa ma amammerɛ no adi mu nti ɛnɛ m'ani agye paa ayɛ nyinaa yɛba wobɛsom yɛwura na yɛadi na Ahemaa no a wɔtwerɛ ama na yɛ kra bɛhwɛ nti yɛserɛ adwadifoɔ deɛ bia ma me koraa manya ne nteɛ sɛ ɔmu di dwa kakra ɛna anɔpa deɛ yɛ ne bi bɛtɔ nneɛma kɔ baabi kɔdi wɔ mu dwuma enti ɛne deɛ wɔn bɛbɛ awia na ɔmo nso abɛka ho ama yɛn nyinaa yɛasom mame hwɛ ɛnɛ ɔbaeɛ
wohwɛ nipa a yɛwɔ hanom mmaa ne mmarima yɛahofama no ɛte sɛ ne titiri mmaa no ɔmanfama ɛte sɛ sɛbi aburumi wura mɛde waseɛ sɔn ɛnam sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene ne nsɛm bi ɔde to dwa ma dɔm bi tie nti ɛnɛ nkoda no fa mu nyansa ɛhu sɛ nyɛ adeɛ biara ne yɛde wura ɛyɛ mpanyimfie sɛbi aburu ɔman no nyinaa hyia yɛnie na woba ha na wo ahofasuo ɛnkɔ yie a ɛyɛ na ɛntwa yie enti nɛ m'ani agye ma ayɛ ahofasuo a ɛnɛ nnipa no nyinaa de ayɛ no deɛ wɔbɔ mese de wɔabɔ ne kwabene mu a wɔbɔ mu nanso kɔkɔɔ ne tuntum na adi abɛfra wɔ ha nnɛ ɛkyerɛ sɛ ampa ɛnɛ asante yɛabɔ mako mu a yɛtwa mmorɔsa ahofasuo no biribiara akɔ yie yɛserɛ wɔ no ma ɛba sɛ ma obiara nkɔfa biribi nkɔyɛ ne ho na afei wɔmɛto obi sintidua wɔ ha sase deɛ yɛwɔ ase yɛbɛsom asase so nyame kɔtɔkɔhene ɛsiane sɛ nabere watia na ɛkorɔ no enti wobusaeɛ a ɛnɛ ahofasuo no biribiara yɛ kama wadaworoma yɛwura akɔ ababa ɔpɛnso ɔrɛdwo so agya ɛmpakyɛ wodi pakyɛ mede de kwabena ɔsu abɛbi o kwabena ɔsu abɛbi o kwabena osu abɛbi o kwabena ohu sɛ wohwɛ ne ɛkɔ so ɛyɛ a dɛn paa na bɛka kyɛ wiase nyinaa sesei meda ase nea mɛka kyerɛ deɛ ansa na mɛka biribi no mɛgyina ɔtumfoɔ sɛ tutu the second foundation anam na mama ɔpemsoɔ ne Asantehemaa nananom yaakɔ ne daakena wɔ nea asi sɛ ɛnɛ da yi yɛhema Asantehemaa fotufoɔ wada n'ani de n'ani akyerɛ nananom seɛ do ɛkɔka nananom ho na yɛhwɛ deɛ ehu no wɔ ha yi a ɛkyerɛ Asante emu die amammerɛ ne amammerɛ nneɛma a Asante wɔde kyerɛ wiase sɛ mpo awerɛhuo mu ne yawdie mu no yɛda biribi adi a ɛsɛ sɛ ewiase nyinaa hu na nkyirima nso so esua na yɛkae sɛ Asante wɔ bi na Asante wɔ bi kyerɛ so Asante wɔ bi kyerɛ woba sesei sɛ ɔhwɛ ahemfo ɛne ahema abrempɔ ne adi kuro ɛne ankorɛ ewiadefoɔ yɛ wɔ hanom a ɛno so sɛ na bɛka fa ho meda se sɛ wohwɛ amanhene aduosia nsia a wɔbɔ Asantehemaa mu ɛnɛ wɔn aba kɔtɔkɔfie sɛ biribi atɔ wɔn ani ewie mu ayɛ kusuu wei kyerɛ sɛ nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a nananom yɛtoo hɔ na Asante akura mu sɛbio nana ɛkɔ ɔbaa panin kɔ akura no amanneɛ bi a ama nhyɛ nananom deɛ wɔn nyɛ nanso so nam sɛ Asante atete na ahyehyɛ ato nti no ɛnɛ duruyɛ no yɛdan nneɛma bi adi akyerɛ sɛ Asante yɛ ɔman ampa na Asante wɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ nneɛma a yɛyɛ ato ofiri tete na nnɛ wɔn a mpanimfoɔ de mudie ne akandie gyaa wɔn no wɔn kura mu asɛ sɛ ɛmɛbaawa ne mmeranteɛ ɛba soso no ɛyɛ sɛ wɔn soso esua biribi efiri ho. owura mɛdawase mɛsɛ mɛdawase. owura nimfo ɔbɛrɛ ɔfa mɛdawase papa sɛdeɛ yɛ papa Mr. Baby o akasa no ɛno ano no wayɛ adeɛ waka ne yie yɛbɛkɔ so ne aban mu mpanimfoɔ adadafoɔ ne bi akasa ɔfa na yɛ ne afoforɔ bi nso akasa Leyland dwuma no pani paa ɛwɔ ha yɛbɛyɛ sɛ ɔno nso ɛne ne bɛtwetwe nkɔmmɔ baako mmienu mmiɛnsa bi sɛ ɔnya kwan ne n'ahemmaa ahyia ɔfa ɔda roma yɛhu sɛ nneɛma akɔ so kakra nananom atena sɛ ɔmo retwɛn yɛwura menim deɛ ɔno nso de bɛka ho na afei yɛne mpanimfoɔ a aka no nso atwetwe nkɔmmɔ medeɛ neɛ mɛka ne sɛ yɛbɛserɛ sɛ nananom obiara ntena faako a yɛde ama no ma obi nkorɔ so ɛnkɔ baabi meka sɛ mmere bi ɛha ntɔkwa bi si ha atraeɛ nti ɛfrɛ sɛ kumawu ɛne brɛmafoɔ pipe wɔ ha ade nti a obi sɛ obi akɔtena dabrɛ obi sɛ akɔtena no kɛkɛ nti ɛbɛserɛ baabi a yɛde wɔatra no ada baabi a ɛkyɛ sɛ tra ɛhɔ a na ɛsɛ sɛ tra hɔ a ɛntra hɔ nkɔ baabi foforɔ ɛnkɔfa asa foforɔ ɛma yɛwura yo meda se ɔfa yɛbɛba ha wodeɛ wo ankasa no woyɛ Asantehene na wo som nti yɛbɛkɔ hɔhoɔ no hɔ yɛwie a na yɛaba ha. Please, good afternoon, sir. Good afternoon. Kindly introduce yourself for us. My name is Ihab, introducing Rana Motors and BBC Leyland Paint Company. What do you have to tell us this afternoon, sir?
First of all, my condolences to the whole Ashanti region. We are always here to support and give love. We are part of Ashanti and we always here to support. Were you able to meet the queen when she was alive, and what do you have to tell us about her? To be very honest with you, no. I didn't get the opportunity to meet her, but we were contributing in any activity that Menchia do. So anytime Menchia have an activity, BBC will always be there to support. Thank you very much. Yeah, that's it. BBC Ejumano. Yeka Ejuma omu penti ye papa Leyland Ejumano. Yeka say brebi are ready 25 years no. Omu di penti bebre bre ye ema ye di juma. Opani me pesa wa woda ho di na ahwefo a omu hwe ye ni hu. Yo midin de eye Kennedy Kwesi kankam. Dan kan na me ye eye mrahye badwani ma manfo a omo eye enhye so. Aban etwa mu ya nso so no me na me ye eye aban krachi panyi. Ewo eye asokore mampon eye mansini ni mo ana ba eye ahenie mu soso a eye otumfo ne sasa mo hene kuma na nase ata a wo santa ase no eye ne so mpa hene eneme Ye da se na Asantehemaa ya wo nana kakra be na abeka kire ye na henie ekomfie nwotwe a oso nana na mapampan mu no uhu ne sen we de se nyina de ye nyina ne ye ma ye hodue nananom enue na me soso ye nue bi na ye besre se o hwe nana eye nana Konadu Yiadom nana Asantehemaa eye na bakosem o hwe ne baba e leadership nyoma o ye ya eye ade bia na da soro nkokra ye kasa afutuo a otimi sa afutuo papa ye kasa eye se nipa da boko ne bibia o ye bia no okwa oda boko na nso so o ye na se wo kasa na o tiewa na se obie na no pa otimi se asemo efiri mu ba no aya asemu emu oduru ana obeka se ya programming no because ya programming na misra bia na yipa ne binte eye kasa na so because ya hyeda ahyehye enoma ne diagu na adwene so pepepe ubo nipa we din anu abo ne na din nipa asemasi we ba no a ubo nipa ne din anu abo etia na mitoro bo a metwe ne din ya de mpanyimfo ne ba na ye mu kasa ekire no na o ya na o ka me se azemu we dia na ehu but na nyina kire de asante wo eye de ye shada hye nipa no ansa na na babetena ye akonwa nkese no so no media sase de misi hu no be mini no bompu ni mpu be se mpre be du ene akire no me hu se asante wade ana asante so tumi ankasa so wa asante so ye da se papa ye sire nyame pama ho onso due ma ye nue. Thank you very much, manager. May the Almighty God bless you. Meko offer ye ne mpanimfu akasa wie so to aswada Roma Egusua ya chira ne ekoso wo manhia ha ne sabri masanya owura ne monyamfo bi ewura mpajo efro san Efreme ofori amanfo mpajo ofia ni free bebre angoma so na na chira ma tin no promo Yo, sabri asante asokore. Asantehemaa ne mpanyinfo abetena se. ha photo na masanya hu ne ekoso Obia enyimtani Asante amamre siti efe amamre ene amamre ene amani efe timedia futu am de bema obia se eni kwan se bisibio e ma obibi sa asia obia mia nani na omra manhia na omehwe ne ekoso ni SSC ai ojini se adisi ade bi wo Bajo say yes ojini se adisi ade bi wo yes nipa ba besia na ampa adisuade wo mpa ye obroni educative adisuade pa wo say ya ade pa say ka school for na ma kwan pa say ko won so wo nyina ba nanhia no besua bibi free Bajo wa se bia be ka kira manfo ana oh ni ameka kira manfo ana say ni asie no enya sie awie ayi obo ade ensa no enti amfa mpaibo internet no konya ba bi pa We are most grateful to have the British High Commissioner among our midst. The British High Commissioner is here to observe. Yo, abusafo opemso TV so eni na manhia kodokofie bojare na ewe enche na mote se ofada sankroma one opani ba ko so atwetwe enkomo na ena yenim se dark na ene de ma yewura kodoko hene
na yetia ye yenya asante de hye baako e wo yentemu a wono so onfo na asante sem eni agrokra cancel Opumso TV sunim Opumso radio eni na breche kese abo asante ma ye yanom dade abuam bodi ma ye na obia huru de okase yo a family lawyer Anthony Osepoku can be ejuma okay me they say me am a private practice ye dem say wasoma asante ma ya chepa ene breche kese abo ye ene ye di na watweda na ahema na Konadu Yiadom toso miensa na ama asante ma nyina ahia e manhia kodokofie yenhwe amamre ne amane ho nsem be na one yetiefo beche yo the American say ko bi twa ne abehwa ha aye edwabo kese ayaraho de ba ye do say a kire asante say ye obi ka ye obi nso kire na ahema de so ye nyina nana ye nyina ma me ye nyina e bibia no sabi okọ ekura na say obi a sabi asante wo mu asante fonko o obi a wo asante ha ana wo gana ha wo ni mama mre say oba beso nti aba ha ye ba beso say de emra ne tie ni amamre tie no pepe pia mo ne kasa wasum ni mu no kane tete say de nananom edi na atweda ye te kasa bi mpo say nananom eburu na say ade e bechin ama yadi na watweda eni nyina ewo ho ene ya futu sembem na wode ma emrante ne maba wa mabuna aba wa momfo amamre ne amane enye hwe de na ye ma ro ne say say me be say me lawyer ni so my friend to ma be say me ni amamre na dodo no ekoyi a na omo ko ba bia na omo afatare ahye say binye amamre say esua entuma fra say esua ya amamre na say bia betimi nya bia ja enchirema aka meka no ya da sipi lawyer Anthony Osepoku oye asantini de se konkron ono nso ne de kakra obeka na ansa na abekokra no na ahema odi akunya no so emfinhia enwotwe na wakra eko ansi aduem obeka sa no oye hwan oh nana won say ye ni ane eba ahemfie abesom mmre bia no mi akwasede bia gese bia seme kwan ono di sabe ade hie ni ahena nanom number bechia otumfo tase ya o na di kan ba enti watsa ahemfie asom sigadwa enti obaye omsa na wanyini de enso nenim de a ode ma babia otie ane babia osom no na ekoso bebe na obia ntoto na sekura ya da sipi lawyer Anthony Osepoku na yene no atwetwe enkobe mewo nana wiafe Opumso TV so ni mewo nana wiafe ewo menchen Opumso TV so ni kumase adwadifo enkabomuko akokuo ne doso nana wiafe Opumso TV so ni bowudima na kire wachiri kwan kakrama na ehu ye adaru meburu sabe ye cha obi a wo hwe Opumso TV ye femi na wiafe adaru ma sa wo hwe medwumadi a bidi a edwadwadwa wo Asantehemaa me dwoma himafo de sabe de me na meye omo panyina bibia me do ma no efom nkitahudie ni manhia eni dwom de e wona hima wo de miana me dia omo na me bibia ma wo mo yo na hima da ne to ye ye hu se dwom na anofo montentran efi se eduakase na ebu abomo yenim se de edwa wo nsem titia se Asantehemaa hu de wudi dwa e wo aboboa no de mu mpa na hima dia mo adwadifo e de na mahwere na hima ewoi mu wadaro ma se de wunim no se ye ka se ka edwa ba kosem e wa Asantehemaa mu dia edwa bia na Asantehemaa dia se wa wunim se de na hima free mu na hima akọ akurai edwoma hima fo na se dwadifo ya se de wo se ye ya nye bia na ebetimi ade ya to badwam wa ha wadaro ma na hima free mu no ama yani etutu aka yensam ama aye mobo se wo sha se bibi buru ye so ane ye hia kwankyere bia agye se ba abrewa wo fitiam se abrewa na eniwoi nti ya ye mobo awisia se ni kamafo ya kamafo na ekono
ti wadaroma sabre de ye kire ne sa manfo meboaye no mu nso yemu na ye nkora ya bre wati achi kra yan hwe ye di na ahema na otweda yi amamre ne amane ne mpo titiru bebre na ekoso ene mrante mabawa aba dia na abeka kire ye nyina ye ka kire omu ne se ye dan a panyin na obi nya bi da akola de obi aye bi da na ye dan a ye dui empanfo be kwa ma ye yaba nti wo ya akola wo ya baba wo ya branti a ma wo na nya ntiantia wo ha ye kasa amamra Ghana de amamra eni manhia ye kasa amamra ni Asantehemaa ti ye upon say ye ra ho asema to ye nyina no aye amamra na ye a kire obi ahu sa ampa Asantehemaa obi kire eno na egu so kire no so obi a obeto hu amamra no omra ha opasa yesu omabua miensu omabua na ye mpeje abre wati anim omabua ni ense na yima ni onyam na onsa amra no besua amamre ene amane yo ya da ase pi na awiafe na ye no akasa opumso tv da ase kumase adwade emi aya hodo no wono na ejiram kasa ema wono na me wo na na dia wo nso e wo menchai na dia wo Nadia wo Nadia ye nyina yenom dade abuam ye ma yewura sedem ene dakina ye hu sananom ahodo amahene bebre na aba nananom a wo hu wonom ebi ene ayo medase se de ya ka ho asem ano ene na Asantehemaa nananom nyina Asanteman etra se edini na awotweda na no bebrebe Asantehemaa no ka ho ko ade a wontimi ntentena ye kan ya Asantehemaa jasem ne ye ka omomo ahafu nyina no e ka ho bi omomo obono omo nyina ka ho omomo obono poye rawra ene Eastern region ne fama bi ene Central region it was washa eye tiobodom obedru ha sampa oba bedru ha nana samba jafla yes nana samba jafla a otoso mienu oba bedru ha sei eye amanten manhene oba bedru ha omni amanhene dodo na ba ana eye kumase abrempon omo so de omo wa ha dodo na no omaba a sa abre majejwa enche ene hu se eye twafo feku a bafo twafo hene eye otumfo abrempon sa manya twafo hene obetwam se sia me nyina ehu no omo so atena se a ebrebe mo a ebekọ ne enum akọtwetwe enkomo kakra enti sa abre de na dodo na so na mkwaso mo ba we Asantehemaa ana anyanye kumase nko Asantehemaa a omu nyina akropon eni kumase no ana sabre nyina na adane ato so enti sabre Asantehemaa de obia de nyachara sabre ka sei on se ba fo twafo hene ne chiame e wa ha sisi e otum fo twafo hene ne chiame e wa ha enti we akọ ne nchen na ai ne ti na chiame wadaru mebru opumso tv suni opumso radio suni ene de ye nyina ye ni eda kokọ wo mu ayenom dade abuo mu munue na yenue de asam na wode eto nananom anim awiei yo minwa wadaru ma dedi kamera asirabema opumso radio because radio eba enche enso anam se ewo manhia ahemfie nti akokan ye nya abrobi oda de mu cross mo fo ma fide nto se bebu opumso radio na mi ntie de ekoso na kan me kan na kama ba di mani aide aba behwe bi na wa nya ne sa na madam ma eba ni se ya enya ahote ena na ye ena ye anibre obitimi ka se twafo ene se ada obi a wotwa Asantehemaa ente sa se bebra yewura ona twa sama Asantehemaa ye ka se esa ye bokwan ato Asantehemaa me fa so a twafo ene twa no afa so na ansa na kontreni akom omu nyina ato aso aba na yewura so aba madam ma na na de eye ni breda na Konadu Yiadom se bebra na yewura na se to bebi o Asantehemaa se bebu ni tumi a wode ma nananom amahine ene nananom abempofo no se ene me trans na mire semu no se me de se bi me maame ana mi nua ba be fia me ma sheda ma adofo nyina ate etene na se bi Asantehemaa one achamefo trans ami ehu ene ne se bi na Konadu Yiadom eda odoko ene ne na awotwe a se bi Asantehemaa trans ama adofo achichi na benche nyina ba be chia no wada mebu yo
Yada sipi ma men ko ofofro nana wada mo pem so TV so ni udin nana ya saka otoso mienu yo mbacha ohin asokoli senti me mahene ne nana susu bibili club ya asante yo sabre de nyina nom dade abuam breche kese na abo asante man ye kan mu ma de ade kese atomani pa afisa mo maame enimpom na adane ato dia na wo kan tra asante man ye kan ne say e man payifo ye nsunu mate ya ye mobo ya bre papa sense brichi aboye ahimafo ene ye hinenom ye na babia mfa eti ene ye ni abre na wochi da ye bedie na nasusu bibli club ya asante na ni abre papa ani amamene nana ento ankomotwetwe ne so nana wadaru mebu wa bodi ma ye na ye huru akira kwan opimso TV so ni ye famina na say be ma sian otoso menu se che hene me ma amini ai ti wa cheche bibie mu ti na ye ni breda ene ye da bi ada kese Asante man be akopim bia no ene bra ba pa ti ba se e ba be som ene dey ene ti ne wa ka bibi kire yai ene mabuna ya bra yi amamre ne amamre ne amane de woto kine enye yie ti o ye nya no mo so mo hwe na mo sua because obi nim ebi obi na mo no e de hye pa e be to no na se ya ti mo hwe nya na mo so mo sua why Opimso TV and asipi yes aka ne say nana ye wie we nyina nana susu bibiri wotra konwa so efi aduasani enti yakopo ya adoma odonfo ne mobrohufo mo meboa ye eye da memeda ye ma medie ye ni atata ni suo ne ntino ye de agufam na mo meda ye fra ne da memeda de nana susu bibiri club ya asante afe no ye mfie aduasa enti Mpinso TV momra na meboa ye ya baba ababu amododo ebedi nkomo ewa akiro ya da mo asipi na wo kwaso Opimso TV so ni Opimso radio ni aha aya manhia kotokofie bojare na ye nyina ye dum breche kase a abo asanteman na ena asanteman nyina ahia manhia kotokofie a ye aya mame asanteman bre watia na ama Konadu Yiadom otoso miensa ye di ne na awotweda na empanifo na nanom akirem omode ne rotie on hyehye ye ato yanim na nanom amahina abroduosiam ena omo nyina aba manhia kotokofie ha ya boa ama yewura club ya asante kotokonyene otumfo se tutu abebio ono a na bre watia amane akwan so ono a ne maame na yadi na atweda pepepe na manya konfonoche piaro ewa menchai we de konfonoche Opimso TV so ni Opimso TV ni wadaru mebru Opimso TV ni wadaru mebru yanya konfonoche piaro ewa yenchai opani Kwame Frimpong ena ya maame na yadi na atweda yi konfonoche woda kasama wo mo e de na wo kan yo emse we de unique say na to asanteman esan say ye ma me e betina community ni be ye ma ye ye konfonoche fo ye okwa omo ye nya no mfa so pa ye ka ho o se mra no rot mi bua ne nkro na dofo ano ama mba konfonoche na amo mo be wo ye anankwala o ma beda ho no ma se bibibi ni o ma me mu nsem anto o mu ntimi enhwe o mo hospital no o ti betu o hospital bills nyina ma wo mo anamu wa adihia bi ade bi ehia wo mo so a otimi de sa noma no ebe so ebe boa wo mu nti ye de enya no mfa so nti na ba se wa free mu no ye nyina ya no nti ye oye ne kese na ato asantema ma bi ato ye sa se ye nimse court ase a because wa decide ma na wudima ye mra na oti ase yo ya da so pi opani Kwame Frimpong konfonoche ono ene kasama apomden arasabia no ena ye no adwehwe nkome mewo ofada sankroma ewo ye ntampani se unipani adue ofada san kanetete no na otweda die ani na die ensesa bia ba mu ana Kwame ensesa bia mamu sade dan so mpempi no ya echese obi twa ne mo bi na ka professor also animals are equal but some are more equal than others ye nyina se ade kwa so ebi kwa nkansi obi bro bi so
Ẹnuti na ẹba nsẹ sẹ na ọtwi dẹdẹ ẹ na ọtwi da sọnko kura sọnko sẹ bi nya do mi kwa hwi apa ti sẹ mi sẹ mi tọ fọm a mi na ọtwi da no ẹ yẹ abusia ni otwa ahyia na bi a adọfọ kakra bi aba na wei no deɛ ɛyɛ asantema nyinaa yɛ maame asantema nyinaa baata kɛseɛ nyinaa yɛ nononfo ano ɔno ate ato sɛ ɛnto ɔno na ɔtwe dan deɛ ɛyɛ soronko ɔde toto na ɔtwe dan aka no a nsusure wɔ ebi kɔ nka nkyɛ obi nti obi so deɛ ɛyɛ kɛse kyɛ obi saa na ɛteɛ yɛde ase pii saa berɛ yɛhu sɛ baafoɔ bantemahene wɔne ne dɔm ɛkɔ akɔtena se na atweda die bi sei ɛyɛ aberempɔn na atweda die yi baafoɔ bantemahene asantema kontire kumase kontire ne dwumadie ne sɛ bantemahene ɔna ɔyɛ ɔtumfoɔ sahene ɔtumfoɔ sahene paa ne bantemahene ɛnti mpɛpii no kurontihene no ntamfrɛ kurontihene ɛyɛ konti ɛno nti yɛ dɛ ɔyɛ ɔtumfoɔ ne sahene ɔno ɔkra sɛ ɔyɛ wɔbantemahene sɛ tete no tiri mekɔdi awu a meno nkoa na hyɛda mu yɛfa adwo obi nte nti ɔyɛ ɔtumfoɔ ne sahene a sɛbe ɔkɔdi awu kora sɛbe ɔti ho kyerɛ no ɔno na ɔbɔ ɔtumfoɔ ho ban akodie nyina ɛma ɔdu baabi a ɛsɛn wɔ ɔhene anantahene no yɛbɛka deɛ nnɛ yɛbɛka sɛ ɔtumfoɔ personal security sɛ bantamahene bɛkyɛ hɔ a ɔyine ho nneɛma nyinaa everything wɔ asɛ ɔtwe ɔtumfoɔ The process of Honorable Alexander John Akon, former regional minister, former minister of chiefness, and the former MC of Obuasi, Honorable John Alexander Akon. We affectionately call him the gentle giant. He's blessed with wisdom and his interpersonal relationship is unquestionable. The former president of the Republic, His Excellency John Ajekubo. Your Excellency, you are welcome. As we are all gathered here to observe the 1 week observance of Asantehemaa na watwida na yedie na atuduro atoto ene etu atoto yi eno nso e wona nanom amane mu sai ene ne du ba bia na wama kofa etu a aboba wo yemfa etu aboba wo enya yi etu a wo atuduro nko na wo abobo bia ni tienu de obeti ma to amade ache enen na yasa kakra ya kofa bia etu a moba che bia bi yemfa se etu no enya yi de atuduro na ohwe da atuoto ene yi da atuoto de wo Apumso TV so ni Mashia Kotokofie Bojare Yama amanfo aso ente se sabre yi kane Ghana mampani John Ajekum Kufo bema ba ono nso abedru na atweda die ase enyo ono nko a
abamu empanimfo ahodo kane asomfo edi nei asomfo dodo na omo so de omo ni monyam abetai na atwede die achi yenim se na ahema etofom de a na ayomamu nyina na breche kese aboye adamu na asiem asam kese dua kese na abu abo Asantehemaa eno nte ebetwetwe atiti na nti bebre aba manhia akudukufie sapepepe na yehuno no nananom aya bambo nhye kama ama bibia adede na kwam me ahodo a nananom ene abambofo ahyese ema obia emfa na ahyem enkofa ho no eno hyehyɛ nyina nso aba monim aba mo asum so dada eno a na eguso a ade achi ye nhye bibia eda na kwam toten sabredie omanfo abamu panifo ankrankra enyumaku ahodo asofo nananom ahema emema wonum nyina anom de omani akyere manhia kotokofia omo ebe kabibi akyere na Asantehemaa na omabese yewura eden no mama no dak na eti enomu a na eguso a ede emu amanebo esomo so tibi so no midin de kwa me adu jamfi kumane manhia kotokofia so radio so a na moni eguso a mohwe na amosanso etie yi yebekwa so a na ya nananom ahema nananom ahemfuru bi adedi enkomo afa na atweda die na eduru sa Asante ebo edwa bi se ya na adesua bebre na ewomo Asante amamre ene yamane no edanso amamre ayie eka amamre ho enti se ye ayie a na amane bebre na ewomo amane ne bi ne atututo no nananom abrafo ene ayenkwafo omo toto no ni nyina ka ho sede na ofada sankroma ekyerechire mu no bia omo ye nyina ya amane so ati asem ejabo ni nyina ya amamre emu dwumadie no ena nanom se ya amane so ati asem sa na Asantehemaa no esitiem eti ya hia idie ya adesua bebre ene wo mu na Asante no ye hia se ya na ye di dwuman na ye adesua ama afoforo na afoforo nso ehwe bi na omu sua bi na enchirima nso abeto aso enu nti na Asante akunya no adawa brofisia ahasa bepem sabrei Asante da so ya Asante a Asante ya mamre ba kun say ya wontam ada ho ntam wontam so amamre se enkantam na mo kantam a ya chu de bia ya obaye mu no enya beju mo akoye mu ade ya na beju na ya amane no akoye mu ade ya da fa ada sankroma sipi eti said ya kano nananom amanhene dodo na ena omunyina ewo manhia kudukufie budare ha ye nyina ye bejam yewura aja ye bedodo no na be man hyedem ene dak na fi se ye kan ofada sampani si duadua mu odua ewodi esiri matiri so amane akwan so yewura ne maame ena adane atoi ne maame na da fom no ne maame ohene bia no ohima bia ye ohene maame sa na Asante ehyehyeye etie etu ohene bia ote akunwa so no ohima ho no ne maame eno no eti yewura ne maame na adane ato no nemom ye kanso a ni nua ni mpon esa no ne maame ba panyin no ele se wa be ewom se ni nua ne maame ba panyin ba eti minua ni fo ha so ma ye na ya hwese ene mpalifo no ahodo na abekasa minua kwa me said ya waka na onyame animni enne nananom ya amane ya praso aprafom ama bibia ekoso na Asantehemaa na wotweda bibia ekoso wo hwe ahoboa yeyeye efri kuntunkuni de ye kwasida ekwasiada etwa mu ya yewura kotokɔhene ayi sɛ ye kuntunkuni de efri sɛ amane ye kwanso na Asantehemaa to ho ema ye bo amane no kwasiada na edi kan ewo na Asantehemaa ne kuransan akwantuo mu eno no ebesi nne bibia ye ne kwanso
sa wo hwe enipa aba meka sa menhye kotokofie ya bo abrimpo do bebre na we ne ya dutwam we ya dutwam edom na no den enya asam keto akranti nyame animini na Asantehemaa na wotwedai minim se ne ma be ka behwe minua kofidi awuo wa ha ono so akọrons a dia wo akọrons bebre e dia na be ka kire ye de mahu ni se Asantehemaa mu nyina ayekọka ebono ene bono poye no eni ni nyina awo kotokofie asei bibie ni wa ayekọso ba bi e fa na pa me kan sempo wona wo yere kwa ahyeda wona se mo odwe na odwira bi ho a eno kwa munyai bibia no ekọso ha kotokohene na ade nyina ewo no na Asantehemaa na otweda eno nko na ekọso wo eya Asantehemaa mu nyina eno ti ukọ ahafo a na Ahemaa na otweda ukọ buno poye a efa eya enkuranza eya enkyira tano boase kentampo ho no mu nyina no na Ahemaa na otweda o mu nyina no aha o maba ha me no kasa enkuranza wa ha enkyira o wa ha chiobodom e wa ha ukọ buno ho nso so a sampa e wa ha jape krom wa ha brekum o wa ha eti bibia nkoso ba bia ni nyina na ekoso wo menhia kotokofie bia ya efe no bodwawe ti amahene ni nyina no o mamba ye hwe de brana du na nchena kotokohene nso so eba abrempon de obie no a obetwa nyina frim o mu nyina wa ha sei e kuma sa abrempon mu nyina wa ha ye mimi hunu se na Asantehemaa ne kwansan akwantuo kwankra akwantuo a wokwei akaga na nyina abom se wo hwe enipa titire o aba ha amanyofo a wo mo wa ha ye nuanom NDC fo e wa ha MPP fo wa ha nyameso mfeku ahodo ni mu nyina na other political parties no so wo ye nuanom Ozami fo wa ha ye nuanom Kristofo asofo wa ha Ghana nyani abehwa wo hwe other tribes na Asantehemaa mu nko ne bia ya wa hemfo a wo moda musuakuo na ahodo nyina no wo mu nyina so ha na nanom akyea me am wo ba bia wo tete e wa ha enti na Asantehemaa akora nsan akontuo no esa de nkabo musunku bi aba anuanom ne anuanom entem yenhwe omanfo afade wo fra wontoma menua ide adwuma a wo yakoni abanti wono wa hyɛ adwuma taade na meso fra ntoma emrante ne maba wani bibre fra ntoma ebi so hyɛ Ghana entade wo ne sai afa ya afade mu Asante afade de edanso afade ahyase ne bia na misro ye maame no ma ne yenuanom ema no to da no afade de bo ho no ma na abroso na enso so ebra me di manifa mu nyina no afade no sonko obia di ne hu ni kama obia ne wa wode sika bi egu ni nsa chain ni nkawa bi egu ni nsa bibia edadi ye koso bia afade ni nyina ya Asante amamre ene na mane ene koso na de efe mpa ne se bra me ko ayino me nantimu no me ko duru abi ni atwere honom Saraki Zongo council and I'm say efe Saraki Zongo no so one council na ye di na Ahemaa na otweda no ono so ne dom nyina no ababi good me da se wunim ye say ye be nante mu kakra ye be nante mu na ye ne omanfo atwetwe nkomo mahu se ye nuanom tuntufo bi aba enti som na me kwotwe o maba na o mo se ne o makasa yo na ye guso kai mu se menhia kotokofie mu na ye wo bia ya e friend Bojawe ho nene na Asantehemaa na wotweda eguso a ekoso yi enche na Asante kotokohene eba aba betena se metumani a edom na ba ye pa efri se ese edom ne ba eche se Asantehemaa nyina na ehia eya Ashanti region Ahafo region Bono East eya ura uko Eastern region diko man mu nyina ho Asantehemaa na omu nyina aka ho bi yenyi obi amfrim yenuanom ahoho a omu ba ye nyina nsoso omu nyina no e wa ha omu ba beboa ama na Asantehemaa na wotweda yi akọ enkan na awie peye enu ntise afa na wo ba na waka ho na wahwe se wafade no nsoso no eye tuntum wo de ba beboa ama na Asantehemaa na wotweda no bibia akọ kama enche yedi kan na nanu bi akasa asie ye bekọ eye twafofo ko nim ne ani bi akotwetwe enkomo ho no ama omo nsoso yate omo adwenkyere
said you must who nice, and now what today. Medical say, I asked Asantehemaa, you might be a beer and Koso baby, you might be in an immense shako to film. Now Asantehemaa, and now what you da. Why, I shall never. Yen you anumbi, and a chomuno. Here, F.A. Yen you anumbi. And Yasam to Obia Chela Mamma was say, Asante and Shobia, Yen say to that Nanny Pabi, a person or Mocano. Asante Jobia, Tubacoma, and crowd one in Anidua, and you are non fancy 4 hours. For the way Asante for Precope, then you are not going 4 hours. Then you are no mostly 4 hours. Just say, I was your queen in an Obia or Happy. Asante, no matter 50, no matter 50, and yet, and Asante no Minano at night. Then you are no, I'm going to for Cotocoinamum Bia or Motti. I have from Angaga, F. Asantehemaa Kwana Benjan say, Okobabia and Tessa, Asantehemaa, Sanity. Minua Nimfo Abba, Minua Nimfaba, Minua Nimfaba, made the microphone by Mano now, and also Nimfo, Kwame. So why? Yo, Minua made us say, Yashahano, Yahuna Nanumbia, Ekuta Kutatio, Bebre, Nanamo Ekuta Kutatio, Na Yabasha Omujumedie, Ewaha, Nanamo Ekuta Kutatio, Mira Wadaru Mebru, Open So TV Sunye. Yenuanom aya bantama 24 ana womo wa hai 24 nyina hene ana wo menchemira Open So TV ni wada umrebu da wo hodi maye tiefo ne ahwefo ehu mene bantama 22 ne wo mo ekura to adi akire nyina bantama ne wo sa hene wo Asantehemaa sa hene ye no de ekoko tete wo no ye na no de ekoko ye warriors. And I made us say, Mutumadi Potia, Muti, our Nahima, now what should they say any day? I just say any abre. Yabri rather from Tiani Abripa. Odbanko, Adbanko, Yapasia, Turusa. Timothy Kutakuta, who are Dompa, and Mamma de Uobi, a Tuninano, Monanam de Corsa, and our mamma pays one ammonia, and I'm not the Corsa. I know a grab 400 years. Danka, a bulletproof. We're spiritual bulletproof. Bantamatun to innocent a Danka way, and young fear a hen 400 years. Now Danka, you might bend the amount. Cheap bullet, a bulletproof. Ututua, Anaji. Who woman and Abaji. And I'm who sent 2 of the brains since they come and you might bend it. See a cockoo. A cockoo. Where rubber bullets? How the rubber bullet? Who 2 ways to mess out with Chilamaye? The abomination, I say, can't share Shemuno. And toi. Now then, my father, you know, you're to Munkua. Warriors. You're cool. I a crop check. Crop channel Nina me hono man. Wait, a chain, your chew near the goons are no, yes, you found the moon. Bafo Bantama Hene, Santehemaa Sahina Betanase, Samuti Bafo Chimaneko, Jabomua, and near my bay Namuya, Abra, Bafo Ba, and a bra, Watanase. Who be says here, and Chakra, Safani Abatanase, Ubatian Ube, and Medasia Munti, Yabasia no money bill so Casacra. Ah, Beman about your din the same. Patro, your friend Bema Quasiajamai. Bepatrane. Oh, Mato, Miss Shenina, Namito. Yawumi to mu. Just a first no Yana Nomona, Omugun says, Oh, Omongo Meman Quania for Moncosa. It was shall more train. I always was afraid of Budica's reinforcement. I'm on my basis here, not the order. I did be bought was cinema, me a mashame, and can you say I can make some idea? Your friend and toi said they are and Prempi and I am penny for the cassette. A to do a sacra and Yako won't to him. It's Yako won't to one year. Yeah, I don't know. Yeah, you know, shop in the TV. Yet the anybody actually. Na mutuma mbedi nyina so be fama o manfo ahuni nyina ma mene menu awe so enkasa be mama hu
and maybe a baby bobo. A yadia dear. Ready, a woodgrain. Woodgrain of a bane. Part of Bicuma Yadian Gum. Ta chanting a moye to our Hunisano. A chapa, a chali ye. Where I get to and Nicasia so say her. Sanity. Also, Wafadia, who channel Crobon Channel Shawno. Sabi Bissisu at the Musronco, and just saying, I know your friend is Sankofa. Sankofa. And one hour. So down when I'm share what Chino Wafadiano, Kakra said, a tear. Aha, hey, Mahu, Bibi so what Chiriha. At the end, a Shishamusano. Rene Bomachino. I second. I got me quack. Nasa Minya, and Nambina, come to Minamedia. Fancy Sabre, Yura, Asantehemaa Sahene Kotokohine, Yura, Croby Asante Kotokohine, O Kintin Kanta Fenton Frem, and Kumako Kroka or Digigrim, Nabrim Pong Abobrim Kotokohine Apie, Samanka Pia, now who say Kotokohine Apiano, and that camera Nibedia, na Yasha said Yafadia Tiano, Caneno, Sir Yura Kotokohine Pie, Nasamanka Pia. Eya ni ehu se Asantehemaa Frankano eya mienu ene de Asantehemaa Frankano abaya miensa a tuntum baako a danchamuche edamu danchamuche eda tuntum ni mu na mekoni abranche no a otu sa Frankano akasa ne yahwedie nti a da bia no Asantehemaa Frankano eya mienu na we de danchamuche eda tuntum ni mu Opimso TV Opimso Radio Menshia Kotokofie ana yewei Sabre yewra chiame bafo sa kwa me kantan kranchi wa bafo yesrenya me pama miniam eye dienti na namotu franka eye tuntum na danchamcha edamu say there eba ade kunse have 2 franka ene say eni bre na aba ya de nyina na ai ma Asantehemaa ana dafo nti eni bre ba de a o say ye bi bia black. Okay, enti franka anu nie wada Roma franka anu nie dan chamche ana da franka animu no dan chamche ana da franka tuntum we kire sa Asantehemaa ani abre we kire sa na Asantehemaa kokransan ane kwankra akwantuo ye bekoso a na ye ne nananom adi nkomo ene samanka ana apie no epie pe na ye wura kotokohene apie we samanka no ebokwan mu amna nanom ma wusa nana ekuta snap a wodidi akire ya ada ke beka sa dansa mira Opimso TV suni me shakoto fie yadamase yamamumo eni asante som afei nananom bi su kutatio aha okwabra na yaso yawa we num ya nananom aha nananom bi na so yawa obu faso no de awu bra ye hu obi a okoso yawa wo him so bribri wo sha batakari wada Roma kire ni dwumadie no maye on se yedika hu samanka we yawa edi samanka no achi ne omu nyina ye nsumankwafo omo pra kwam ayi suman boni bia okwam bia ansa na ewura abesena twam to mu na pra kwam mama ewura mu dwumadi pa no omu nyina ye nsumankwafo ene mehu se Asante ya Franka no enka yetu no mienu we wo motu miensa me hu ba ko a dan chamocha ne dam eyetum kire se Asante ani abre na se kire nyina no Asantehemaa ani abre sabre Asantehemaa nyina maame Kotokohema na sabre wadane ato ho no anu nti ani abre na o se ye Franka no ye mamba ko a anu de etum yo me da se ya beko so na ne nananom akasa yewra MC beka sansa na watena se Opimso TV Opimso Radio men shakotofie sabre honorable Erica Sibe kwada so MC honorable Erica Sibe kwada so MC ewa ha ye ne bedi nkomo honorable Erica Sibe die ma Asantehemaa yo ya da se wada Roma na Asantehemaa ko ni nsuma kire ene na wotweda e die na beka kire Opimso TV ahwefo nyina yo
I'm saying open so TV there. Yana Adani Benkum so na mo na kamo kese. Ebi say mudin edamo so no nko ano eye din esombo. Ye ti mudin so ayi nim ba bia mu fiba. Enti ene de ne e be catch up open so TV ni say ye nyina ye akọ. Ebi say yade kese ene ya hwere no. Emom no ye besre. Say ye koye ni mu so no. Esan samoti amamre ne amani asinti no. Say ba bibi say ya etiefo momodin so on so on de beto mo station. Na niema efa enadwumadie hu no owatimi ate ase yie asamba ko bepe na obetu aka fa na Asantehemaa ho na hinie mu na ho brasea ojo eba se bibi kura si a wo ba be ye ke mepani so na wo hwe adwa so ne ade risk course wo be hwe ho pen ede na obeka fa na Asantehemaa yo wene na Asantehemaa de se me kasa meet me kan nyina na mom kakra me kan se emri bi etwa mu ana ye hwe risk course nana etimi ema ne ma enu aduane e de brayen esan se no hu ni se oman na dwuma na eye oba ne okache me nyina ne se sibe me de ene amoye no me ba na me hu me mama no se ne amo bon ba bia tra ne hu ne ma na mani age enu ti me make sure se de bia na anya hwe kura no aduane de me de bebra mo se woni obi wo na so dwen wo yefro ho a na se hu so nipa wo abadeye enu ti na de me ti me kan sam no bebre kakra meka ene se wo yo obi a owo abadaye ede manema yo yeda se honorable Erikesibe ewo Asante Suma Osom yenua deputy PRO Kumasi Metropolitan Assembly KMA Owura Thomas Ewu aso ha Owura Thomas Ewu a yamo akwa baba opimsoti meje so abro menua yeda se ede na so beka yin so onya akwanya ne na Asantehemaa ehia bebre ede na beka afa no Asantehemaa ya hwra de kese every say ya maame a sabi so sabi nyado odidi ma ebidie na okọ akurai enti ya hwra de kese sa wo hwe a edom a atwa hye ha na wo hwe nipa nyina wo hwe ya nima ohunu se ampa nipa kese na ya hwere no didi ameka ne se ya hwere nipa kese a edom biribia ya odidi ma ebidie. Okay, me da se papa pa Owura Thomas Ewu a opimiso TV ya da so ewo manhia kotokofie uba manhia ya wo baabia ne ni din baabia ye ginan ye fra ha bojare manhia kotokofie bojare ahana na Asantehemaa kwansan ya kwantuo kwankra akwantuo no na nanom achia me ya hwe amasabre ye di na wotweda no ye hu samanka pie ye no nanimu no Asantehemaa franka amienu ana baako tuntum di mfimfini sabre otumfo sisire kwabrafo hene ya yenua a ye ne di adwuma wo pemso TV so otumfo yewura kotoko hene ne tromu akwasi hene otumfo tromu akwasi hene amamra kwanso yewura ba ai ajumana ni yeye TV suni ajumana ni yeye no yede yebo ewura ho ban yo ti ya sebra obodi ewura ho ban amane yakwaso yewura otumfo ni body guide eno no tutufo and the tutufo no yadama say yewura kotoko hene wanamunya ya osabre yewura owura aduchum aka ne no yasoafo a wo hwe ye ngomasuan so ono so abeduru owa ha pia opimiso TV Sabre Asante Students Union yenuanom asufo omonso ewa ha yenua di awuo eka asufo na yenua we so ye pani a be ma ye mo akwa ba ya wada roma na die na be ka kire ye mu na na eko akwantu tintin me da se na cha Asantehemaa nyina so enukrum ene de ese no asufo nyina ye ba ye enukrum ye ho adwiri ye se
yɛkɔ ayie nanso wei a ɛbɛhunu deɛ ɛnokoro deɛ ɛho adwiri yɛn. Ɛdeɛ na wobɛka afa na Asantehemaa ho menim sɛ asofoɔ aberɛ biara na moba ne nan so na moba na Asantehemaa nan so ɛdeɛ na wobɛka afa ne ho. Yo mpakyɛ me da ase na Asantehemaa deɛ sɛ meka sɛ ɛka biribi afa ne ho a menwie ɛsiane sɛ berɛ a na ɔwɔ no deɛ ɔyɛ ma asuma ɛne Asantehemaa nyinaa no ɛberɛ osi sɛ yɛba biribi sɛ kɛɛsinse a ti deɛ osi ɛgyegye yɛn so ne saa nnoma no nyinaa no nti no yɛwerɛ mfi ne da. Yɛda ase ma apa yɛn nuanom na nnipa no ba saa nnipadɔm no ɛreba ɔpemso TV ahwɛfoɔ yɛbɛkɔ so ɛne nananom akasa saa mewura ɔpemso TV so nie ɔpemso radio live yɛmmoakɔ aba megye osu ebulu Ezra TV so fa yɛ nana medeɛ menim na mbɛ sɛ wɔawoda wo ho adi ma yɛakɔfo yo mede nana pim owusu ado adanse ahensa ahene abletufoɔ nyinaa wɔfa abletufoɔ nyinaa wɔfa yɛmmoakɔ aba deɛ na bɛka fa nnɛ na Asantehemaa na wɔtwe da a yɛdie yo ɛnna deɛ mɛka fa na wɔtwe da a yɛdie ade atɔ yɛni asɛm atɔ Asantehemaa yɛni enti yɛntimi ntena adanse ama yɛwura ɔno nko ayɛ dɛ ɛntena ha enti adanse hene na adanse hene opagya kɔtwere bɔnsra firi yie waba wɔne no n'abere mpɔn yɛn nyinaa yɛabɔ mu aba a yɛreba abɛgya yɛabere wakwan nananom abretufoɔ menim sɛ aberɛ no abra no na moba na Asantehemaa wɔ bɛkyia na Asantehemaa adanseɛ bɛn na abɛdi afa aberewa ho aberewa deɛ yɛbɛkɛkɛ sɛ yɛdi aberewa ho adanse adeɛ bɛkye wɔyɛ aberewa a waka ne mma nyinaa ho abom yɛkɔ no hɔ a wɔtu yɛfo deɛ ɛyɛ sɛ wɔyɛ ma yɛ biara wɔyɛ abretufoɔ nyinaa wɔfa ɛne ɛne no wakasa saa berɛ yɛwura ɛba yɛwura kɔtɔkɔhene ɛba yɛhu samanka no de kan apie ɛna yɛhu sɛ nananom nka yɛ nyinaa ɛba ntwene ɛdi anim kɔtɔkɔhene ɛba wɔnam nyaa yɛtu yɛwura ɛnam kwan so a ɔba wɔduru ha wie enti yɛde mu ama ne yɛ nyinaa bɛkɔ so atom anim din ɛde kwame ɛwu animfoɔ okukodurofoɔ ɔpemso TV ɔpemso radio me nua nana deɛ ɛwuo ɛwɔ ha yo na egusu kayo sɛ ɔpemso radio ɔpemso TV aha yɛ manhyia kɔtɔkɔfie biayɛ a yɛfrɛ hɔ bodware na Asantehemaa na wɔtwe da ɛna saa bere yi wotie na wonya bi ɛhwɛ wɔ ɛyɛ Facebook aha no mabɔ ma papapapapapapapa saa bere kɔtɔkɔhene ɛnam kɔtɔkɔhene nam saa bere ɔtene kɔtɔkɔhene nam mehunu ɛkyɛm mehunu sɛ ɛkyɛm ɛnso so ɛdi ahene yie paa a wɔde bɔ kɔtɔkɔhene ho ban mehunu ɛkyɛm sɛ wɔde bɔ kɔtɔkɔhene ho ban saa bere bambɔ nso so mu ayere yie paa bambɔ na no ɔden bambɔ no nya asɛm ketewa koraa asogyafoɔ wɔ ha apolisifoɔ wɔ ha immigrationfoɔ wɔ ha prison officers ɔmo wɔ ha national security ɔmo nso so ɛwɔ ha nananom aba yie papapapa ɛnkyɛe ana nkuranza manhene ɔno nso ne ne hema ɔmo nso ɛbɛtwa mu ɛnkyɛe ɛne ehu nkuranza manhene ɛne ne hema ɔmo nso ɛbɛtwa mu ne nyinaa yɛ na Asantehemaa ɛna wɔtwe da ne nyinaa yɛ na Asantehemaa ɛna wɔtwe da yɛde kan ɛde ato dwa sɛ ɛnɛ da yi na wɔtwe da biara nkɔ so wɔ baabiara ayie biara nkɔ so mpo wo ne wo yere hyɛ dɛm na sɛ mowɔdwene mowɔfa bi a wɔwu atwa mu ho a ɛno koraa munyae monya kɔɔku bi na sɛ mutu ano anom na mode akae a munyae ne nyinaa yɛ na Asantehemaa na wɔtwe da Asantehemaa mu nyinaa ayɛ kɔka ɛbono apueɛ bono ahafo wura ne nyinaa Asante tumi no ɛkɔ hɔ obiara wɔ ha meka sɛ wurafoɔ ɔmo ban akyɛ koraa ɔmo wɔ ha yo fami saa bere nananom bi ekuta tane a wɔn nso aduru ha ɔyene wadarom ɔpemso TV so ni wadarom eburu ya mɔkɔ aba yɛhu sɛ wokuta tane yɛ nipa bebree ka mo mu firi mu yɛ atɛne na kua mpɔn otumfo atɛne na kua mpɔn yɛne
Bofodu, efiri Bofodu. Muduma potia mudie ne sai na na die na moye. Ena Juma ye die ni nyina ne se. Birichi aba Asantehemaa. Na so tenene no a kanene na wutie me. Aha, edi muduma no. Kanene no ana kanene ni ho no. Okay, ya kasa nyane ye ko. Tenene ne so. Ya dia si adi golden stone anim. So wakoba bia no a. Enti na birichi abo no. Amamena ne da so wo ho. Ya besa no wakasa bio ya da se. Eti na nanom bo fodufo ene ya ne wo makasa no. Sabre ya hu se echem ahyase a ehim wo soro. Echem ahyase a ehim. Eti bibia da di se kotokohene. Yewura opimso se tunya mekase. Waduru ha. Yewura Asantehemaa aduru ha. Enne enya grokra. Aha ye biti. Aha aye menya. Enya sanketo akra. Eye nibre. Yewura. Boko. Nananom eboni chidom de. Die mu se ohim osoro no. Eye echem ena ohim e osoro kitikiti no. Eye enibre sem papa. Ene say woku ena Asantehemaa kwa. Enka akobo ana akorabo aka na Asantehemaa. Enti eye sa eye ko ena Asantehemaa enti eye nibre papa. Eye nibre ene Yewura krobi Asante kotoko ene ni Asantehemaa nyina yayetum yenuanu mo 2 franka di wo henanim makasa franka na ya no mota atumienu ene de franka ne koya miensa tuntum ba ko a dan chemoche edamu ena me ne wo mudi nkomo no mo se e kire awerehwo ene yawo Asantehemaa yewo mu ebise na Asantehemaa ekone kransan akwantuo Opimso TV Opimso Radio 104.7 eye bojare menhia kotokofie ye nananu we bi pai wo mo bo na wuro e kasa e todom ye je musio oye asrapo do be sa me se do be kan sa me ka asrapo ye nku ya se ye nyina we se asrapo onya kupo to zo bo wi amakofo na bi de no patututu asrapo na benya mo nyina kotoku na benya chide kotoku asrapo wona ma mo nyina no pe diani de asrapo ya no mo chebe me che asrapo chebe ni be me che asrapo odunkwa bra wo ye mudeli ye odunkwa bra abenedi ama ho anwo ye odunkwa bra di asampa na ayo Yenuanu ma mutie woni eye nananom bremafo nana wo mo todom eni edeso edi akire no nananom bremafo na motesa wo mo tonyum gidigidi ene menhia kotokofia ha no Yewura atwetwe soro atwetwe fom enti aha ye menya aha ye biti nananom bremafo na motesa wo mo so ebo aho ya wo mo kasa ni braso mekoso ni minua na nadi awuo atwetwe enkomo na nadi awuo baby abedu Yewura obetena se ano no ka bibi kira yen ai enokre unse baby ana osenka Yewura ankofa no na medom wo henti no otwa ni tia wa amfa ho sabre enche kura na Yewura otena se elo atwa ni tia se ka se no se ka hanyina anko befa ha se nenso wa mefa edom na no odin edoma wa na no odin ye pa ana unhunu hwe babia etum sabre ya hu MPP general secretary kwame so wa nene ntwetwe ko be menya safo Opimso TV suni ya mo akwa mejo so wada roma ka bibi kakra cha ya na ona na nimpo wo de wo som ha
na Asantehemaa na anim pon pa ne ho ɛdeɛ na woka kyerɛ no kwasem wohwɛ normal ekoso said ya mamre ekoso wa ha na ekyerɛ sɛ ampa Asante yɛ ɔman yɛ ampa na ɛnɛ no megyina nipa mienu mia megyina sɛ nanamo nana sɛ yɛ ayɔnkwa na me sɛ gyina ha ma ɔsono kokoko ama yɛku MPP sɛ general secretary ɛnɛ wo sɛ ampa yɛwura na nya abere paa Asantema yɛ nya abere paa na sɛ bi ka yɛko ana nka ebia nipa bɔnefo bi abafa yɛ nana kɛne no wasɛm kapa dɛso so ba ma wu okurade a nipa ntemenje owia de so owia na adu a nipa ehu nti ɛnɛ Asantema yɛ nya abere ɛnɛ yɛdi yɛ nana na wɔtwe yɛda obi ase sɛ ɔma yɛ ama na yɛfrɛ nti yɛde yɛsɛ obi a ne sɛ yɛne no bɔkɔɔ na yɛwie a animonyam ka Asantema yɛnka yɛ nana no na woba na Asantehemaa hɔ sɛ yɛ aban na asoma wo ana wa na wobɛsom adanseɛ bɛn na abɛdi afa na Asantehemaa ho sɛbi ɔhema kuma de obi anim sɛbi na ho braseɛ tema ne ɔdɔ a ɔwɔ ma ne nana mo nyinaa obiara kɔ ne nkyɛn a ohu anim pɛ no abɔ odin ɔsɛm nana ɔho yɛ deɛ hwɛ ho so yɛ o hwɛ ho sie mɛnkɔfa asɛm bi amba yɛsɛ obi a ɔdɔ nipa ɔka nipa so ɛbɛn no ho na sɛbi Asantema sɛ deɛ ka gya bi wu agya bi te ase ɛnu sɛ nana mo bɛso ɔhene dayɛ na yɛne obi amada sinenam abrɛ sɛm dam ase yɛda ase abusuafoɔ NPP general secretary ɛna yɛne na kasa Justin Kodua Frempɔn JFK ɔno na Asantehemaa nana no abra no bi a ɔba ahemfie ba bɛsom sɛ aban na asoma no anaasɛ party na asoma no ana ɔba na ɛba ɔno ana ɛba bɛsom ɛtu ɔno deɛ akasa no yɛbɛkɔ so a na yɛne nipa titire bi nso so akasa me nua wo so ɔmo ne ta kakra kakra bɛdeɛ na bɛka wohwɛ asɛm a owura Justin Kodua Frempɔn ɛka yɛ sɛ na Asantehemaa woba na ho braseɛ ɔka wo a wo TV ɛdeɛ na bɛka fa ho me a me TV na me nua deɛ metimi aka fa ho ne sɛ wɔɛkyɛ sɛ nipa bi a wo TV ase deɛ woyɛ bi amanfoɔ hwɛ wo amanfoɔ hyɛ wo na sɛ epo ɛwɔ Asante Kingdom hwɛ dɔm ɛwɔ asɛe sɛ ne hema kora wɔ ahobraseɛ na ɔtumi brɛ ne ho ase deɛ ɛdeɛ wo hefa no waduru ɛhefa no waduru na ɛyɛ nokorɛ ɛno nso kyerɛ sɛ Asanteman yɛwɔ akokuduro nanso yɛbrɛ yɛ ho ase wɔ adeɛ nyinaa mu yɛn nuanom bramanfoɔ na aduru ha no ɔmo nso bɛyɛ bibi ɔya yɛnu mɛ yɛ rɔsa ya ne esuro no yɛnu mɛ yɛ rɔsa ya ne esuro no rɔsa ya ne esuro no ɛnya obi akɔdu akɔnkyɛfo oye asrafo oye asrafo bɛsɛ asɛmɛsɛ dɔbɛka asrafo yanko yase hye nyinaa we hye asrafo o nyankopɔ tonso bɔ adwa makofo da bi dia no patututu asrafo na benya moamoa nyinaa kotoku na benya chide kotoku asrafo ona mamoa nyinaa no pɛ aduane die asrafo yanu moche be meche so ma chiributu asrafo ni ba ma jatio asrafo wa kra be meche so asrafo otu be meche so asrafo yanku yo ya shisho asrapo do be se do be kan se meka asrapo nananum yanku ya shisi ye na ereche asrapo onyanku poto so bo wi ma go to na bia no petutu asrapo una be na mo boni na kotoku na be na jide kotoku asrapo yanum na trabe me trago achiributu achira bra ni ba ma twasuo asrapo wa bra ba ma twasuo asrapo otie ba ma twasuo asrapo odukwabra wo ye mudeni ki odukwabra abenedi ama hu anyu o odukwabra di asampa na ayo osabere ma abenedi ama hu anyu o otutu bansuro abenedie asene awudie abenedie ye wodukwabra abenedie ama hu anyu o
Yadenia. Woye mu Yadenia. Woye. Akwasiafoya. Monto. Woye mu Yadenia. Woye. Akwasiafoya. Enyaye. Osaya ni esrono. Enyaye. Wadi akori apotrefo. Enyaye. Yedu atie beto. Yadamase. Nananom breman for and I know more or more Hokamina Brana any como. Said your name, and someone won't move where you move close. Yanamo and your friend is saying, Yana Santana Qua, Yatunum, Edinachi, and then they will. Santehene Kokua, Mona Motodum, and then Asantehemaa da form a Jayakuna Moko. Yes, and Toquano, it is a Amania Asantehemaa, a digital circle, Yere Koya, a digital circle, and the area 2 free in Asantehemaa, a copy general to tell the Yere Coco. It's a baby, a Yere Kobe, I can't say, or Cosa, and in the Cosa. And you want a motor, a moon some living is a Yibako. Okay, so Yanume Yerosaya, Niesrono, and Yae Yanume Yerosaya, Niesrono, and Yae Osaya, Niesrono, and Yae Oriakojo Ampon Trefo, and Yae, you do a chair to bed. I say, yes, I did message Mao Pia say, Yerosa and Kwan. Yes, no. Or 2 4 said to Kwan. So, Anna, yes, I decided message. Maybe I think now said in the castle at now upon a wine. Upon Satana Asante, Apatachima, he didn't crash. It was Moko to the bampo. On Tampo, Chababy Papa, and me now. Why, Oriako do Ampon, Cherefo, enemy. Yanume Yerosaya, Niesrono, and Yanume Yerosaya, Niesrono, and Osaya, Niesrono, and Oriako de Ampon, Cherefo, and you do a cheer to a battle. You do a cheer to a battle. Who said you're at that Pacam? No fatwa, as such as an Yata Cocoa, or the Tuanuqua. No, the Abba, Satamina near Tunum Dignitary. I thought because super great to me in Europe. Nano Brema for Munia, I was a for Yenianom Brema for no Macasay. Aha, they said Asantehemaa or Cobra mine. A mamma was a quokra. Nasia Casa Asantehemaa Cobra Maya, not as Asantehemaa quokra. Minia Yanya is a Zebuaha. Sabri, I can say. Asantehemaa, Unyan Cobra mine. Unyan Cobra mine. Brema Unyanko, a brother swan, or quiet, I can't show him. Sabri, I can say, Only that's why Asantehemaa, a Mamma Mania Council. Asantehemaa, Nana, Konadu Yiadom, out of me and son. Only that's why Asantehemaa, Unyanko Bremai. Now, Kwame, and upon me no more to change from our studio. Emma, on which I almost tell me, Yaka. And you'll be able to make a car or more. You are at the Shibusia. Ah, Omujuma dear. I dear me a friend. I don't think now, Chebe Simono. The best I know more. I just and come on. Now, try Besimono. The best I know much to come on. Our open source studios. I don't think much one there. Because Enika, almost so. A baby or something. Ebenya aye obetu kwan bia no na airport mpo ye hu mu ho se omu ho na omu de omu nyongo no ehia Asantehemaa ekwan na eguso kai mo se men hia kotokofiem na ye wei eye bia ya efre ho bodware ni nyina ye na Asantehemaa ne na wotwe eda Asantehemaa nyina na ehia Asantehemaa nyina na ehiam sabre Asantehemaa ekoka afo eye buno ane buno poye ana Asante region yewe ni nyina ka ho bi Asantehemaa ne suye pa Asantehemaa ne suye pa sabe wa ha bo ma se pe ohunu hwe tuntum kwa na ohunu hwe se tuntum kwa amanfo na aba no so edu omu ni ye pa anu ma bo ma se pe
Kwame, ade ana misro ye ya maame no ne enu anu ma no o ma fa de se ye kan eto da ye hunu se Fiti obomafo no wasi buwe jenu no se to avemi misi bi fiti no se to asomtum ona ma akukọ se avemi o ma fie dan to ate am ya dati ko so ejo ba mamo ya dati ko so ejo ba musle ni o mna ne frere bo di mon mani kan flafla wano otutu ko ba suwe tutu kwa waswe o setu watu tutu de jira kwa bo wasa o du fetane no dala fetane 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 wana betwe na na buwa apetite no papa akwa de tana tana kwa tokwa wana betwe setu kuduma ni akwa te yiship no pa o jenu aba na tende na sense kwa mani no setu o setu openyini a openyini so o kan fa
Watson. Sama Yama Akwamu and Naho, respectfully to the journalists and to the security men, security officers here, if you don't have the accreditation, boldly written all access, you don't need to be in the inner perimeter of this grand Durban more or less. Before you can be in the inner perimeter on this red carpet, you should have an accreditation. Boldly written on it will be all access. The someone say only accreditation. About whole coin say only accreditation Libya. Actually, also all assessor the SOP. Yeah, baby, a J any record person. No, only who kind say Obaha. The nation's IGP, Mr. Christian Tete Nyohonu, is here together with 15 of his officers. So on behalf of His Majesty, I graciously welcome the IGP, Mr. Christian Tete Nyohonu. Again, welcome COP, Dr. Ernest Kwabena Owusu, Director General of Services. COP, Mr. Mohammed Fuseni Suraj, Director General in charge of Petros. COP, Dr. Michael Nketia Frimpong, Esquire, Director General of Finance of the Ghana Police Service. COP Asumadu Ochre Dakon, Director General, PPSB. COP Joseph Oklu Jamira, Director General of Legal Affairs. COP Baba Atiniak and COP Martin Ayi, Director General, RNP. DCOP Eric Ken Winford, Director General, NAPD. DCOP Prince Gabriel Wabu, Director General, MTTD. DCOP Kwasi Ano Ahen, Director General of SD. DCOP Frederick Blagoji, Director General, Human Resource Development. Chief Superintendent Amadou Achao, Deputy Chief of Staff. And indeed, we have the Regional Police Commander, COP Tai Kujo, also here. Hello. Yes, sir. Wow, Pastor. Oh, yeah.
etui. I didn't say we're going to have something. Where am I? Madama, when you come out, or see no two sabi, the jazz, penny for say, Mamma Chow, Madama group. Yes, Samo. Wa adoye. Anasense body biano. A Standard Chartered Bank for Awaha. Or more and AJ and Sabody any achadi na. Yabastro. Babia opimso otino. Ninsa Nifasua. A ho and a Standard Chartered Bank for Awa. Na odi achadi eba. Odi Sabody no eba. Odi adoye no eba. Yo, Sadia Kwame Ekano. Wa opasa oto ayuwam bia no. Ene na ochi de de yato ayuwam enya sabode na yaje ewa ha. Ensanfo sika yabeje ensuo. Enti wa opasa oto ayuwam bia no. Ene Standard Chartered Bank for no ewa ha. Now go my here. Or say sabi wa abrewa da wono. To the jazz in penny for say omombra embetiawo. Omba ya wa do mebru snap pentu dumienu whiskey pentu. Also wa do mebru do betiawo no. Wa do mebru. Go for that. That's it. Bind down one up in Pomadia. Osmani Bof up in Pampo. Amadi. Oh, set your body, oh, your body, Bokudi. Yamama Monuku. Bakwa for the Amabodunja or Camfafra. Yapamocho and him for Nanny Monomono Doduanwa, why your ma a strap for Nesu Mohammed. Or more a wound is a European war, an intimacy, Messrao, which in our Hinibia anymore, Messrao, what a Roma. Papa, Manin sound, Mamma, Yanin sound, Gina ye, and an animal him for new one, yes, Ramo, yea, force or Bamu, yes, Ramo, yes, Ramo, yes, Ramo. So, more free and anomalim. Now, one manim and naho. Yes, Ramo. Yes, Ramo. Yo, a fade and anom adaroma. A quino atene. The war in suo. And I said, Dokodokobi. And now be at the best song. With me, the Bamia today.
sɛ wopɛ sɛ woto a yiwa mu nso a bangefoɔ no ɛwɔ yɛnim ha wokɔ hɔ na wowie a wode ba yɛbɛto din ama no ayɛ fɛ Beso bru said wa ona nanu a omo New York omo kama bom say asantefo ku omo se sebe yaja to wani omo ntimi hwe kwa omo ba ya omo de snap pentu ensia wada mebru ensuo adaka aduonu ena sika million aduanan wada mebru no betia wada bru tun for that no was We welcome the delegation from Anglo Gold Ashanti. We have here the managing director of Anglo Gold. Odo mebru wa brewa nu jabe mahima one nana jabe mahima Yeah. Members of Ashanti Gold, the managing director, Mr. Samuel Boachi Pobi, the senior manager of community, Mr. Emmanuel Bedu. He is the senior manager, community relations of Africa. Mr. Daniel Arthur Bentum, Mr. Emmanuel Massey, and Miss Mavis Nana Ya Chei. It looks like there's no announcement. So Odo mebru Ghana airport 24 omo ba ya odo mebru snap pentu ensia ena sika million aduonum odo mebru kadiska no million ahanum ena ono be chia ebru 241.
Sabre Yawa and Amusifo Ede Emma Otumfo Awotosumi no the foundation. Representative of Board of Otumfo the Second Foundation, Mr. Andrew Asamoah, and Her Ladyship Justice Mariam Ajimai Jasi Jawari. Wamunyina Abba Ebabe Mayura Yako and Eshede. Yawa Fabosie Ampansa Ewaha Ofa Ebempuru ni minimum kakra. Asantehemaa asofo no dabia mu brichie boy ye akwan bia wo mo befa so de empire ball sabi mu afutuo ade aboa amabibia koso no wona aye enuanu roman for anglican for pentecost for onya wona yoma from ede and they try say Pentecost, Asofo Finfin, Apostle Victor, Kosia Samoa, Bompota area, on Openia, Odawo, Anon. Prophet David can be dear to you, Pentecost, Obuase, Ona, Openia, Odawo, Manon. Apostle Peter Jameke, Kwasias. Yeah, yeah. Hello, 1, 2.
Hello, hello. Yo, hello. Yes, Ramo, a drum ha and a homay. Aha, assign a bitty BBM. Yes, Ramo ha, a drum and a ho and my a drum and a ho and my yes, Ramo. I was saying, you're a woman and him. Na obia obedi na ayawo nso wo hunu no ani ntimfifi ho na ho maye yo otumfo chiame wadaroma obema no atu yewra maye said the Ghana Airport Company Limited empanimfo ya wonom eda ewiemhyan adwuman ano wamo se eye nyina ya nim nsamo ya hye da se enne na yedi na wotweda wamo so wonom eba ya wonom ade a wode eto futuo mu enne sikai empem aduenum ka enne 50,000 Ghana cedis Canadian wa eye opepepe ahenum 500 million no ene de Ghana Airport Company Limited ose yemfa ense yewra enonom enim se nana no madaroma the virginity de ada sedada sanso ena wonom ekita wonom ehyenabo eye adaka baako hyenapo adaka baako na se pentu ensia enonom enim se nana no virginity dada se dada sanso ena na afia kobi se wa ampem senior girls senior high school ya a water boom one more eba ye one more ekasa enie almost say one eba nimpon ena edofemi and then tinana madaroma obaya one more entimi mehwe nanom ensa nkosa one more kita one more nsem enesikai sidia pem Canadian no eye opipidu de one edi to futuo mu enonom yeah. Hello. Hello, Emma. Hello, 1 2. Hello, 1 2. Na time yes I receive. O wona si aso. Metia metene ko so. Metene mema so. Metene katachie so. O prophet ma ko wana kwantum panin mo fra so. Kwantum kro wi oda ma sa ko mu. No si ma sa ko ma de no setu. So kitikiti krache ne krache. Abaju. Onyina champion. Pesama ko se tu katachie. Ona wote abra na ado omoche wano wonenu wamo etwa tipom etwa nidiana etwa pabia age no etwa sirisu afasidi se tu katachie ona kandi pa onsai o kamo frafra Hello. Adarma new ningo maima
Yeah. Yes, someone Yama Ekwamo and her MIA. We are getting a lot of casualties. So please, respectfully give us some space. Now, I saw you for any police forum. More than Namunya Ajumano MIA. Someone P. Yaguso, ya catcher, ya hose, ya war hospital, Ewaha. I didn't say so. Hold the door, Obito Pitia. Yenina hospital, no one more tent. And now a year pita, no. Yes, Ramona, Mwako Honomo, Aquaje, Ayare. Afe, and NPP, Amanyukiono. Dr. Mahamoud Bawumia, Wadruha, Echia. Once again, I welcome the Ashanti Regional Minister, Honorable Dr. Frank Amwakohine. And he's here with the Mayor of KMA, Honorable Richard Ofori Ajiban Buadi. We have the Minister of Works and Housing, Honorable Ken Gilbert Ajay. And then we have the Minister of Local Government, Honorable Ahmed Ibrahim, Member of Parliament for Banda. Yo, Kwame. We welcome the member of the Council of State, Honorable Yao Osu Bimpe, and Madam Betty Mold Idrisu, former Attorney General and the Minister of Justice. Sabre yempenim fobi achre one man so ede achre nananom otumfo achiame mwadaroma sei ena Kumasi Technical University wamo ekasadi achre yiranie wamo so mo baya wamo kita wamo nsam enesika empimnum kanete de no a eye opepi aduenom de wamo ede eto ayuam enono wadaroma brusei ena wonmunyamfo boachi ajakon wakasa eba afayen ra na chiamenom so na atu ye ranie wase wabaya ne nso sika eney empimnom apam dada no ye opepi aduenom 50 million yemfa enso foto Ana msekakao ukasi yetu tuamwe amwa wakako abojuma bono opanya pajistro Abitiano makwa mpiodi ayu na ndem wa family ntini onse no onya ne oyo okatache wa family ntoto ocha o kamfrafra Point and one one ba. Apipadi. Osmani boy for Pimpamko. Amadi. O set your body. See a body and bokudi. Yamuamoya Moamoniko. Bakwa fed your Moabodunja or Kamfrafra. United Bank for Africa. Omobaye omusomu kromonsam Bronisa pentu wine pentu kaniska no million woha. Adarma de omde to ayo amuno nebro. Hello. Hello, 1 2. Hello, 1 2.
Hello, hello, hello. Hello, 1 2. Otu fwacha me madaro ma mesre mani die ekasa say na edumakase kase asenso kofo abebio wakasa ediafa nanano machia me so dia to yewura enim enie waso obaya ene sidi empem no miensa na afi wokita national po eye adaka baako we ene wonom ede boa say yefani na wochida no. So, bro, sorry, I'm not community. No, so regional education service. Omobaya, omo penny phone na omukromun sam. Canis can do million diasa. You want to you want to bro. But two for the masses. Yeah, Pamocho, Babria Yura, Etia, Nanim Wonyina. Epamocho, Eba, Ahanamoba, red carpet, Ayaban Finfi Hano, and Pennyfosse, we are, which now what the nature say, would be baby. Ninti, sorry, and Nimuho. Abambo phoning in answer the one month I am. Almost one Mujina, a free po, Nia, dear Fidias and she, Ebayina. Wujina, one nature say, Wujina Penetim. I was there, Yapamu, a free hall. I a wana ye chro bomu ade no bankfo ne ho no wo mote enti mu akata wo manim yesremo abambofo yesremo mu abi mayen na mu opia kakra enti wo ya wo bibi ade ema yewura bank no e wo ho no mo ko chro wie wo wie a receipt e na wo de ba ha yesremo madaroma e da mu nyina ase. Yeah. Otumfo chiame wadaro me bro. Akenten apia minka suapon ya ewo ye tanoso kane na ye simpasuapon kane de ye si wini ba enei e friend of Amstead. And pennyfo ya one of the school ya no wo nyina ka wontiri apram ho. Wanom eba ya wo mo se wo kita enei empimnum. And national adaka baako. And enti ye rachiame no mana atu ye ra amaye. And pennyfo a wonom eba bie Professor Otu Ellis Williams, Council Chairman, and no, Professor Frederick K. Safo, Vice Chancellor, Professor Isaac Boateng, Provost, Pro Vice Chancellor, Ora Augustus Brew, Registrar, Professor Isaac Abonyua, Principal. Hello, hello. Professor Isaac Abonyua, Principal, Mampong, and Jeff Boache Dankwa, Director of Finance. Wamuna and a car I can tell Apia Minka, Apamfwa, a buyer, a betcha, Yura. Afe and a Ghana Baptist Convention, and Chair Yebo Wamudi, one by Yura Chame Wadaroma. Ramano Atuyera Amayan say, Wamosu Mokita Wamosam and Nesike and Pimnum, the one of Edebe Boyera, near the dinner watchada and no.
I welcome the former Minister of Energy, Dr. Otin Ajay, and Honorable John Alexander Akon, the former Ashanti Regional Minister. Very soon we shall welcome the Vice President of the Republic, Professor Jane Nana Opoku Agyemang. We still have here the former President of the Republic, His Excellency John Dramani, John Ajekum Kufuor. The former MP for Swami constituency, former majority leader in Parliament, Honorable Osei Chimensa Bonsu, you are welcome. Honorable colleagues and team, the General Secretary of the NPP, Lawyer Justin Kodia Frimpong, and the Vice Chairman of the NPP, Chairman Bute, you are all welcome. Dr. Brian Achampon is an honorable member of Parliament for Imprayeso. Honorable Kennedy Ajapon, Honorable Oseyo Adichum. Now, he is the former Minister of Education. Lawyer Bafo Awuam is the Honorable Member of Parliament for Manshia South. We thank you, Lawyer. Yo, Kwame Wadaroma me pacho masom waha adofobi echre wanomodo e de achre yera. Otumfo chia me Wadaroma bru say ena yenuanom bi wa kasade asuso na to yera enie. Owura kwadwo echampon kokofu adwumam abusia pani eno no wase wabaya wokita ne de asidi apem wode beboa yefani na wocheda na osai kofi Kenya se mahene Kenya say number 1 mahene na so wabaya na daroma wokita ne nsam shinapo no pentu eno achi wokita ne nsam empimie no wode boa yera yade di na wocheda Aprebi Masom Ewaha, Meba Choyo, Controller General of the Ghana Immigration Service, Mr. Samuel Basantale Amadou, and na ochidei wade eto ayuam sika wade to ayuam 20,000 Ghana cedis for and on behalf of the Ghana Immigration Service. Controller General, on behalf of His Majesty, we thank you so much. Kwame Mepacho, metimi asomwa ha. Yo, mamenko ahafo fa hoye day aduana busia pani na odro ni mapawo. Edi mo odro pa no. Say no na busia ekasa yera chame Wadaroma wase mane nto yera mayen se ene isi dia pem yemfa ento ensuo eni na watch day. Basa Traditional Council Abuno Apuye Mantemo Buno East Regional House of Chiefs President Basa Maihene ono na da wanu nyina no wanu maba omoba ya omo se da bi ye nyina ena nahema na watch da Anenti ene empemiensa yemfa ntonsuo ne yemfa ensom ya hoho a ewa ye Otumfo Achame Wadaroma bru say ena Royal Golf Club ehona yewura ekoi waka ho wonom ebo golf wo wose enra wonom ebaye edi ensuo enaka wo ha ebaye wo mu wieye ene yedi na wocheda wonom de bibi eto ayuam ene sikai empem aduenu enum 25,000 wode eboye ra say na wocheda yemfa eni
Comfort Anoche Abai Ayaresabia and Chaye, Nayenua Kwame, a Bubom Penimfo, ya one of Danunina Eddie, a Tressa, one Munina Abba, one Ebaya, Calf, Board, and Management. Wamosu Mukita, one of them, Shinapono, Adaka, and Suo, and Naka, Edrienom, Hennekins, and Nakano Edu, Sanso, and Malt, and also and Nakano Edu, Guineas, and so and Nakano Edrieno. One every year, they were there to a mom, and nay and Pim Adriano, 20,000. Yanfa and some Yawa, ya one of a wow, ya now watch today more. Otumfachi me Madaroma, Montiemi Kakray. Sadia and Cane na Abontamana Dada, Nawakudia, Cassani, so by ya Abbey Adaroma, Abachia. Now they ever some or they were ready or they try rubble. And then Sika City Ahenum can never cut 5 million. A chairman so by Madaroma and Ventrus and more and an hour to the day. Otumfo Chiame Wadaroma say ena Otumfo ne wafa senom wanum ekunum nana akuya friye Otumfo wafa say ena Mrs. Kwashi wanum ekunum adweso ene jama say wanum ene womma emma mema wamu nyina ka wanum ho abomu enie wamo say wanum baya ensuo enaka aduenum Doko and Naka at your song. Way and the one of Edible Boyera. What can you have manaya at your song, Nakano, or said your mother Boyera, say I'm far any Nanahimana watch it any. I don't say traditional council one ebaye. Or two for Chame Wadarume brew, say na one Ekasa Alpha Musona Atuyera any. I don't say traditional council so one baya. Schnapono. And Naka Pantomienu, one of ye, the one of the two you are more a nay and Pimnum, the one of Eddie Boyera, say a friend now, watch it and no. Members of Garages Association, and there now today, I'm also Abaha, members of the Garages Association of Ghana. They have membership of over 2 million across Ghana. Otumfo Chame Wadarume brew say ena ahini renom ekuo nana Georgina ene nana afia adoma wanom ekasadia fayera echiame so na to yera enie wamoso mukita snap baako ena wine snap adaka baako and a wine no and naka mienu do one di boyera say your friend na watch that and no afa ye ba Blue Gate baby a hoshe ye no adwadifo a wo nyina ka won ho abomo say na wonum ekasa adiafa yera achiame so na to yera and no o say enei empimnom Canadian no a 50 million yemfa eni na watch that According traditional council Wanum nyina ba yewracha me Wadarume brew almost manen to yewra maye wanum ebaya wo mukita wanum shinapo pentumienu and afe wanum ekita sidia pem ya wode eto ayo mu dia boyewra say yemfa eni na watch today Asante Achem Traditional Council Jedem wanum aba wamo ebaya yewracha me Wadaruma Amaseno amana to yewra maye and nay sidia pem wamode to ayo mu say yemfa eni na nahema and na watch da Otumfo acha me Madaroma Montemi Kakray said yewra ne nananomo adihia emema wo ma adihia emema odo wo nana ko na da fomu enti yase na na wi sabi yemu ya na nye ne sa ndo kuta wo nsam sidi 3,000 Ghana cedis. Yeah, Nana Chame, Munye, Sadia, Adisha Mema, almost a Casano. It's with grace that I welcome Honorable Dr. Kwabena Kokofu, former Member of Parliament for Bantama Constituency and Executive Director of EPA.
And then again, the former chairman of the New Patriotic Party. Otrufo Achame Madaruma Muntie Mika Cry. Said Asankari Traditional Council for Ekaseni Obaya Okta Wansam Shinap Pantu Afi Sika City Apemba Kon 1,000 Ghana cedis. And Anama Chame Madaruma Munyana Emfa Emwa and now today. Oma Yemo, yeah, Nanamo Abedafo, Asabiamu, Omo Eresa Asumudian, some Ebecoso, as a peace council, peace country, woman as is Yamu, Jumunatu Madru Juma, Omkochia, Irano. Same way, I welcome Chairman Peter McMenu, former chairman of the New Patriotic Party. Chairman, on behalf of the chiefs and the people of Asantehemaa, I graciously welcome you.